All right, nyankopon shira baby a wo hwe me bia. Aha, eyo Opatafuor TV. Eso na wani gu a wo hwe. Ubetimi akọ Facebook na okwa wa search for Opatafuor TV. Ubenya yen ewo Facebook. Ana say ubetimi so akọ YouTube. Okoso a na wa search for Opatafuor TV. Unsa be kan yen. Okwa subscribe ana say like your page, you know. Say be ya de be the video to her. Won sabetimi akaneka ne onum so Opatafuor TV de ye won yo mapa bebre e de ma wo yankopon hira wo se wo hwe me mpremprem ene soso ewurade de adom me no mienu abasa me no be nyame asem ne ye hwe bibi e de afa 2 Kings chapter 13 verse 14 to 19 e kasafa onyame nipa ye friend say Elisha. Na Elisha ayi onyame ni pabia na obre ne ho ase odi ne kuredie edi ni papa Elijah achi na bra Elijah ba be kono abra otena tiase nam num na tiase nam no hwim ni firi atiase fo asase so na ede no ekosoro no Elisha tiam na Elijah shine atarium ama efa begu no so na tumi ni adom a na wo Elijah so no mu abu pen mienu ene ba Elisha so Elisha ye senchina ni bebre wo ya adoye bebre nanso so awieye no oyare ebebubui ekadem ma oproi oyale ye breye awieye no ansana owu afiri atiasefo asase so ama yafa no akwakosie no de me pesa ma otiase no sa na wi asete efise obi nim adechia mu nsem obi nim adechia emu nsem je awurade nkuto ye namu aye kwa aye bai bribia betimi asi bribia betimi atoye ene ukohwehwe obi ekena obekoye se woni ho wawu wu abefa no wan na ukobusa ne se adenti na sani pai wawu afiri asase ne so obi ani ho owo nkyeremu bi di bema wo Jesus nyankopon na obo ni wiase no ono nko na betimi akere se bribi sei anase na mwesu enti na ma me fa woni pasumasi edi firi atiasefo asase so na enemre mu se ye de toto ye wiase ya esum ene bone aye maya enka Elijah wuye enka o yare da ho ya yare ye edine tra dem no yare ye e proka dem yin enka yebeka so akoji aduro enka oni pa besi na twetwe enka oni pa beka se ni bone so akatua na wanyan enka oni pa beka nsem bebrebe na dia fa Elisha ho enemre mu de to sa papa yi odifo ni monyamfo yi ene nka bi to ye mu bibia ka de oni pa beka ne se ni bone so akatua na wanyan no efiri se adasade onim ni pasei nanso oni pa yi ye de omunim ye da ene ni pasei ya dos nti de wonye ye kora ye se waye de me pese be ma oti ase ni dia to bia no enkasa bebrebe eni pa betene won sabenkum no mo de yakade wunim ho na de akere wo de wunim no eho ne bebusa wo bebrebe kasa oboni so akatua na wanya no ifiri se adasa onye nipa yi osei nipa de obi hwehwe se ade bechen yesi akosuafo wa na ya che no di oni pa hwehwe se eso o ye cha na ya che no ya che no
na ama santi no ohu a na ya body na keka aye aye ni paseye dia to bia no e bia to obi pen emfa waso ntie de ni peka emma de obi kafa ho no enwura wo mu ena wuti mantamu na bon hu modern kakra bi na kakra bon nsamu a ese wakwaji sikaduro abra na ho kire wo ne de obi ni wo se kire ebie na no ka kire wo se wakwaji ohia duro da nemom kakra bon nsam na bon hu modern o kentene ho na se sabe wo nsatimi suwachi adware ba ko bienu adasa be seo adasa be tenase abu hun konta yesu ebikura na wonya adwuma ma no ebikura wo sei a enya ne dihye no opura asabe enya ne dihye no eso sanu woni panim de nipa nim ne se obese ni yonko nipa enya wo ti society ni mu abraba wabo de bia kita oni enkankwa u presa wo de wabrabo be konkan wabrabo mu no nyesa na nipa hwehwe wo edi wani abre na wo hwehwe no na obi su hyase no wo dwiri tugu di oni pepa wo ne se enkade beche yesi o asumasi wonte ye edi na obi a waye yie wabrabom wasam fifure watwa awurade anim waye akwankyere abompaya ma onyankopon apagya ni bia no anim onyam no yemfa ma awurade yeso wakogi aduro wakosom bosom wakotu nuro wajone wakotwe waye sei enipa di ni tan ani senke kapoto ni ade asrasra watade ni yeso mpanyini se mayenka ma oda sani infanto so emane nye hoda onyankopon kuto na nim akoma mu asem onne disabe de oni be no oni odi na asem de ma no enei de betu oni pa bia no yese bonsam na yese amane etu obi a se ye be firi ye pem ni yakomam se asumasi de waye bia ma ye pen wato nsu am ya no pen wato aduane am ye di pen enti nkamye nse ye kokoa mu ni ye nya odi mampa ye mpomfa ma no enso adasa enye sada obajiw nsam ade obajiw sika di no asagina ba bia se waka ho nankare ho se uti society mu a u priko wani mu ne nipa so etwe to form ti aye anantin twitwa nyamedwuma ye aye wo yo sofo wo bra ho ase kakra bi ama onyankopon epagyaw wo di akwankyene so many years over decade ye de atwa nyame anim ye de abompa ye ewurade pagyaw kakra bi a ubehu yonko sofo asabe edua na adwo no ono ada wo bompa yesre nyame aho ode no ade atia no asafa ne bible akura kogina pulpit so no seudin no kadie nim na ade ba ko ya na ye me de se agina tuo bebre ne woni pa akoma mu agina tuo bebre adwene bebre ne woni pa adwene ni tirim neso die fre wurade no enum kuto ne bebem die ni peka bia mo monka jiwaso efefri society no yadia ehye wurade ni monyam ne mom enye nipa efise wo di nipa no achi a wo ne onyankopon tam problem be pa untem wo di die nipa beka atwetwe atam didie eni yaw ni ya nipa be hyewa
sister bra ubefre urade nase akoye de yenye wodi ahomedie beja urade atiri die ama Satan atimi anya wasel. If it's a Bible say a pine a bedeni pa Satan or the near Hannah man say Ubi abra bantimi anko ye nyina no e yoni pa say ye bibia betimi ansi amane betimi atu obia amane betimi atu obia obi betimi ewu abrowo 90 years obi betimi ewu abrowo 15 years eyana enye enfie dudu oni padi o. It's not about how long you've lived on earth, it's about how well you lived on earth. Ya na enye abrabo tenten o enye enfi dudu onya 90 onya 80 eni to obi nya 30 ofiri mu a yesi o we di wan hunu nkrabia wo obeye dan ahunu nkrabia mu nsem obi firi soro ba no okra ni nyame na wunyina ho enti mfi obaba bedi ansa na wafiri asase ne so no eno wunim nkrabia mu nsem no wunim mu nsem eti awurade nkuto eyasuma sem awurade de hinta enipa bia wohwani ekena de beto wunim da eti awurade nkuto ne betimi akyere wo se miwura ana me ba ana makoa ekena adekye mu nsem se na de ekena so obi befirim so obi benya nkwa obi benya abayamane obi eni ho betimi ahu obi eni ho. Sister, amani bia wakobu bia no fasidama urade efeso nyankopon difu a waye nyamdwuma mfie pi waye nyamdwuma waye adoye waje nipa wase nipa yale ensusu ohaw ni amani to no omu jane ho adasa wo hoyi opedi ade wo ebi wo nsemu ane e kai wo ebi kura meka say wenya sika pen ama nipa ahoahoa wo pen sa nipa kuro ya ahoahoa wo ma ni bidie wo sika ne sa obesa akogina ba bia sew no akasa wo akohwebra ana ama wantimi anya yie efise wonya sika no e ma asem wonya sika no akohwebra enso ebia na ntisa o ebia na ambrabo na wo kono obi ni nkrabia mu nsam ti amane eto wo kwan mu no ena ma osika nyina ahye enso obi begina baabi ede ne nsatena so wo kwan boni so boni usupa boni wa hantan wo dwa bi enti na ma osika nyina ahye enso ni pana wo kan ho asem boni ebia na waboa ne pen enso sani pay obesel ensiran ka urade aso onipa fiefo be na tamfo onipa fiefo be na tamfo ilasha tiase na asofo ekono ho koje akwankyere asofo nketo akono ho koje mpaibo na nsusu oyare da ho no mahunu se na asofo nketo ikotena ne nchen da obi wo ha wo bie no na efie ba wo nchen abusua ba wo nchen but emire ya untimi nkomma no abusua mfa ho biem abusua kura dure free se wo kura da so wo abusua ni sana brabotie me se dia to biara fasidama urade die bemba bi dia ya o sister fasidama urade brad your baby dia your fasidama urade atemdidie bia oyira diu mane fasidama urade die ukunu atemdidie bia wa diu fasida fama urade ayo nyame pe o onipa yenkwa na envia de oso abroso envia de woche ko enu kura mpo emu amane emu nsem yentimi nka mfa nkyere o obi eni ho woni ma de chi emu asem odifuo biara nim osofuo biara nim aje urade nkuto de obo ne soro no obo ne wiase no obo mu nuoma ne ntakrabo anyina no ono nkuto ne nim hyebre ne ade chi emu asem
koto amane ebetimi ato yen ohaw betimi ato yen eka oyare dom betimi aboye wa brabom enti oyare dom bo obi a na no nkire se oye debonyefo enu nkire se oye okohwini enu nkire se sabi oye osansani enti na sa brabom ana sa amane no akoyaw ni komu no. If you say Bible ni di adanse say odifo Elisha de no onye hwe oye de ye papa ogire Nyankopon anim osom nyame ewo no koram enso amane to no amane to no oye nsenkire ni bebre enso amane to no wante Nyankopon anum asam so atua da enso amane to no. Sister, emfa ho se unye onipa hwe emfa ho se de no waye nipa emfa ho ne boni bi a waye bibia betimi esi amane betimi ato a part of human life, human existence, a part of it. See a tiasas issue ye kwa ye ben on eka onipa brabo ho dibia ye sori a ye ku ye nkoto dwanim ye kwenkoto dwanim ni asere wurade se onyi efiri musuo ene esan mu na nsoso etimi to eno nkire se wurade antie mpaibo amane bia eto onipa no eba emu onipa enya sua hunu bi firim eba ebehye onipa den eba na mo hu se di obesi atutu anamon edi asisi ewo kuro anabusua hu firim amane ebetu bia no eba eba wonya asuade ehunu bi adesuade bi firim eba ma wonya sabi nyansapo bi firim eba ebe hyawo den enti se wo sika ahia ema wonya adesuade bi ema wohunu bibi se de onipa sutie se de adasa pedi ade wo na amane to a yemfi wo onyame bie wani onyame bie wonti ase ani wa ho ewa ahokyere na wakomu no ekyerew ama ohunu se de onipa su se de society ne tie emfa ho de ebesiwa kwam bia no fasidama urade eya dwendwini bebrebe eya ensem bi wo honam nkrofo bi keka enha wo ho sa na onipa tie wo ye ne day obekasa boni afa ho eye few ones bi ene be appreciate wo effort nipa kakra bi ena mantamu a wote efia wotim abusua wofrim emwa wode abua nkrofo no eye nipa ketua bi na baba be dawase ketua bi na baba be yiwaye aya na nya wonko an ye nyame nkrofo yi onyame adifo krom di die obu ha wo de fin empokire ekane oyaw mu utimi fa no sebe wonye obusuani wonye unua onye wadafo mpo enso utimi yiri firi efini ntontodiem na wapro no ho amana sebi afata bi enso sa ni paya timi sori no wasa edi watem o kade enim even po so okote ho asem a obebusa so onyamedifo mate asem se afa ho no da no afa utini muka enso ebia na asem ani pa ne kan po na unim ho hwe sa ne wi asete we nyina o se na ade nyina kapom na dia boa yen na wie ye timi abraboni de betumi bia no me de nyansasua sua bibi firim ni mahunu aboa me ema me toto me nioma yie eboa me ema me hunu se de me ni onipa betena eboa me ema me hunu se abrabɔ na ye bono no kore so onipa fiefo oba ye ne tamfo no kore if you say aboa bi obeka wa ya na ye den efiri wontoma mu onyame ni pa yare nipa bebire kansam sa na tie amane bia betu bi onipa beka ho asem de be siwa akwam bia nipa beka if you say adasa ya no mani esade oso ntakrache once out society ni mu na opese wo elevate wo status opese wo pagya omu na wo tre wa hiem na urade mani siw yie no kakraba wo nsem pe onipa besa ase atwere wonse agu so on beka de anim
enso odifo Opatafuor de oni mpa beka no emfa me ho ade a me hwe wo wiase ye ba ko pe se de o mama ho adin de o mama nkwa de o mama wo home a me tiase menye ade a ebema meni ne mienu entam entotoye ebekwakwofo ha de abre me na wo a wogina bonten a se utaku ana o sempo a emma be botom ni de wo ka no emfa me ho de emission se minkoya ade a etia amamra minkoya ade a etia the jurisdictions, the laws of the land. Emra ye di bu omano de me hwede se me nkofom sa amra no na de ada se kan de emfa me ho sana me pese wo live wa brabo ade bi ebetu bia ye beka ebia ya chiwa tumu onipa ho uba ye de ense tenetene wo so bia yale bi e bo wo ebia ne de ense tenetene wo so ene oba se onipa kura hu se oni mema ba ko mienu miensa ense bia na mema ye ba wonchen emu ba ko pa na ye se bia a wompana na wukunu enso once awe oba na nko na wotifie na obere ma abesra wo ne de oni ne wo bibie enti kina bi ya me fa kwa chirichiri se yale bi koto amane bi koto a ubenya nipa ma na gina fie ho ubenya nipa ma na gina mantam wo se sister we de no kora na yale ba bono because na oye mema sem toto na dia arehu ne se farisifo kwachi oba no omsi wo wura Yesu sa oba we die ye chi no adwamamu pe busa se oba nku na mo adwaman no oberima na twom sa na tie ye ja oberima ne mane ko ene de oba ne mum be bo charge enti amane ne to a e wo se de onipa besi akawasem asi agu hu fi agu anim ase akire mu akire bone de akire nipa if you say the wotie no onti asiye you na de ohun ye no so ohun ni ye sa na wi ase ne tie de ne eni bebre ufre obi anu okana asam de akere wa o se me sei no ni pasumasi di ayame sei no ni pasumasi di ayame sei no ni pasumasi di ayame once I say uko wani mu abrabo mu no umenya sabe enipa ye begina kwa ho ni atotobo de abowo ma menchiro abrabo se de emu nsem sitie abrabo ate se de wuti hoi uko efie bi a wonimu na emu nkrama ya wo fie ho nimu unya wura fie ho a enkrama de wo fie ho no be hyase so mo po na wo mo po no na wo fa ho adwene kwan ya ebi betake wa obetimi afesi no na wo hwe the possible means a obetimi dia escape danger wo hwe kwan ya obetimi afa so e dia firi enkrama na airport ni nsem se omu bomu ba so omu beka wo a sa na abrabode unamu a wokoi enipa bebre ayese enkrama wo kwan ombe po ombe kansem a enim enso omu kansem no na wo hwe ho yie na wo hwe kwan a befa so asia tutu wanamo na unkoto ofidi sumfu ofidim na otwe asia ne mfa onya anam emfa ma won se ye hwehwe ne se one day ye betie ese ni pasumasi ni ya che no ofa yaw ni ya che no ofa yaw na kade na hwe wo no ofa yaw ena abayama ne anya no oni partner se abo na furu suhire na wasere akase yanka sana oni pehwehwe sana oni pehwehwe efisi onyame ne pai wanye hwe edurumre bia yaka wano tum enchire mu nchire obi ade asie no enchire mu nchire obi afise enipa oha sawdu omu gina ho na wo chire wo nsem de chire wo mu a emu 60 adiosia asem na wo kan omu mfa ho emu aduonu anasa aduasa
wasɛm na woka no ɔmo nte ase yie 10 na aka no koraa no ɛno koraa no ɔmo te ase a ɔmo wɔ doubt ɛwɔ wasɛm no ho ɛti duru mmerɛ bi a ɛyɛ menkyerɛkyerɛ mu bebree nti yɛ duru mpɛmpɛnsuo bi ɛwɔ society ni mu a yɛnkyerɛ yɛnsɛm mu mfa nkyerɛ nipa deɛ wopɛ bi aka. It is only the end that justify the means. Ɛyɛ no na kyerɛ me anam ka ma asɛm bi bɛsɛ wo deɛ ka abrabɔ yɛ 90 minutes abrabɔ fansa abrabɔ ɛyɛ 90 minutes deɛ onipa ka no ma ne nka na 90 minutes ni so a ɛna bi ehu obi amɔdembɔ ada sɛ wabrabɔ no ɛbɛkɔ relegations obi hɔ a team bi wɔ hɔ a ɔmmɔ no ho mmɔdene okogyina goprama no so a na ɔde ayɛ ntwitwa na ɔde ayɛ ntɔkwa obehu na ada opponent no na wahyɛ no na ni bɛpa ne ho so no na walusu points walusu goals na ɔkɔ relegation saa na bebree abrabɔ bɛyɛ wɔ mo ma wɔ mo nka na 90 minutes ni so a ɛne yɛbɛhu obi a performance yɛbɛhu obi abrabɔ de bɛduru mmerɛ bi no na obi nsɛm kekanti no abrabɔ otwa n'akyiri mpire na abrabɔ edi n'ani de obedie mpo no na wonya efiri sɛ tamwa na wɔso ɔhwɛ so na wɔde kɔbɔ brama ne si ne yie na wonya kakra to no bɔtɔm na daakye sɛ mpanyinjɔ ɛbɛto no wɔ kwa mu a watimi de bi abɔ ne ho bra no wɔhwɛ so asɛm a na ato Opatafuor wɔ a asɛm a na ato agyeman no ɛno na ne wɔhwɛ so a wɔka de bia de bia ɛbɛwe was yɛbɛka wasɛm sɛ de yɛretwe apia saa ne oni pateɛ nti ababɔ na yɛbɔ no de ma bɛhu no wɔ wiase no ɛte sɛ 90 minutes sɛ wɔahu na wote ase a wonya mfie aduosia ɛkɔ na ɛhɔ na bɛhu sɛ de abrabɔ mu siteɛ ɛhɔ na wahoɔden asa ɛhɔ na wabrabɔ ne busaw sɛ na wobɛ wiase no omuna nti bere mu a na wɔ mfie aduonum mfie aduasa no ɛdeɛ na wode wabrabɔ yɛyɛ because amre no ɛhɔ na wotwa de waguo bi aso mfasoɔ sɛ wode wabrabɔ no ɛyɛ ensenkeka saa tam no nsenkeka so afasoɔ na obetwa sɛ wode yɛ adwumaden ɛna wogu aba pa saa tam no saa ba no ɛso aba na obetwie obɛti ne waka bi ahwɛ ntimitiwe minka obi asɛm asɛm ɛmfa me ho no ɛsi asɛm wo ɛma wakye ɛma ne yɛ aduane a asɛm ɛmfa ho no no atwam bebree aka nkorɔfoɔ nsɛm amoma nyamaneɛ ɛfisɛ onipa na wo sɛ no wonim honhom kura di ni atini mu Yesu ka asɛm bi ɔsɛ wonim honhom kura atimi mu onipa ba na ama sɛ ɔbɛsɛe ɔba sɛ de asɛe mom na nya nkwa de awrɛ ho no enti wiase abrabɔ no bibia betimi asi minua ba bibia betimi asi sister maame bibia betimi asi enti de yɛbɛto abrabɔ bia no ɛnkasa bebree ɛyɛ asusu kyerɛkyerɛ wo nsɛm na wɔn tie wo no wɔyɛ ne ho sɛ de asɛm a waka no ehia no nanso wo brekyiri ya no ɔsew twee no wɔserew ɔmfa wo ho efisɛ nya ne maame no nya ne papa no nya ne nua bi no ɔno mpo ɛyɛ ne deɛ wɔ n'akoma mu ɛyɛ ne deɛ wɔ ne tirim sɛ saa maneɛ wei atimi ato fa deɛ bɛsi biara no fa ma Awurade deɛ ɔba mu ade nyinaa wie pɛyɔ na asiw yie ɛfiri sɛ onipa nka bi da onipa ntimi nya wo hwee Nyankopɔn nhyira wo amaneɛ biara wonam Awurade yi wo mfirim ahokyere biara wonam Awurade yi wo mfirim ɛka biara wonam Awurade yi wo mfirim animguaseɛ biara Awurade yi wo mfirim abayamaneɛ biara bɛtɔ so Awurade yi wo mfirim yare bia wakotom Awurade nsaw yare Awurade mpagya wo biem na ma wo nyina wo naso ne timi ko akoden afa ko wanim nyame nhyira wo